Okay, good afternoon. Me science ma wakwaba eba ya addition no asubio. Egu so aye sua. Me dikin aka kyerɛ say the whole wide world. YouTube be a obekobia. Hwi programmer ba ko pe. Your friend Samson Rockefeller Ampere. Me science me evangelist. I can ya me asem every morning and I pay my candy na me GBA say as wohwe tutorial ya obesan so ahwe me yame asem American so yame bebo am be sham me ma insira kese abo ablabo bedi kan aka cho say yesua kwan ya yebefa so a yebetwere abefo anansententan nwoma a broni friend say website na sa website ya yesua yin no ye chim ahodro miensa ye wo ofa miensa ofa edikan no eye concept adwen anase botaye a ebetumi agina so ama ya website eno ofa edi kan no ye wo so sesi ya ye wie sa wo fanya ofa mienu aka na ye bekoso no ye behwe edin a ye de to website so ne kwanya website din fa so ye adwuma ye beko eroso so na afi de to so miensa no akoye beebi a ye de website no yebesie ne yebetwere website no kwa yebefa so yebetwere website so ofa hodo miensan ene ewo saa adisuanya yesuanya eye website designing in Twi language 2019 yesuanya ebi mada. This is the first one and tin wujidie kase say wudi machi kwan de obetua nwie nto wa yensuan wie no na wa blabo asesa na ama wa ye complete when ye dwuma ye medikin aka kire say boss so utra Ghana say dwuma ni Ghana ha ma dada people are making it big medikin aka kire say men mind say ya the brofo aflim brofo ye de wona sa na ama bia na yesua no nte ase aba entity said ye tie bia no Nyankopon abo nipa bia say nipa bia no bedi yi na mo bedi yi ya ye wonim die ese wonya nim die wa ade a wonim na wonim enti wonim nti se wo so obi kira ma ya baade no wati wo asem bi se bia mema wenfi comment no mbra na me hu se wadwenkyira na so asem bi se ne ye be bo modern ye ya no fe e dia ma now ya adesua etwato a yesua ye no ye hwe se ye betumi afa website so aye nneama ahodo enum saa nneama ahodo enum na ye betumi aye no ena ende mechiri mu ama yetumi afa so de anya ginanye se esansa anti metumi aye website we me pe website we ana me pe website we na edi kan se ye ko website a ye ka se website ene de ben na website no wa ya desua mu no twi kasa ye de begina ho ama website no eye abefo anansententan nwoma me sans maka na biom abefo anansententan nwoma na saa abefo anansententan nwoma ni ebe se ye twa ne se ye ka se nwoma se de wa wonim no nwoma broni friend say book eye enkrata ahodo a ekasa fa ade ba ko bi ho na ya boabu asa nkrata ni na no na ye nwoma ba ko ene friend book saa na website ne gina so ne na de yo nyina te se wenya book enti se me fa book ye kutamia we eye book saa book yi onya ma ubia ya chechim kitenketen ye wo nwoma baako o manti a pages we yinum ene ye keka ni na bom ye keka bom a na ye group baako say we ye chapter na ye group we say we ye chapter ye wie ne ye ka ni na bom a na aba benya book baako saa na website so etie website so no eye nneama ye pese ye bo ho dawuro anase nneama eho hia se nipa ebe kan obesua wade betu ne trim wade beye adwuma ena saa nneama no ya chichem keten ewo krata baako so ena saa krata na ya boaboa ni nyina no ya kan ni na bom ato ne din se ye frɛ no website anase abefo anansententan nwoma so so abefo anansententan nwoma mem how brofo kasa no website no ye kwanya fi brofo kasa ni se ni awuka na ebe to timi abo say website bi awuka weka you so am your exams so we sure say we don't mind okay boss enti dia ya pese e chene say saa enwumen ena wo ba betwere
na wo ba betwe ni nyina no aboa no e wo baabi na oboa no a saa de we aboa na adwuma a wo ye anase adwuma a wo pese wo ye no wanyiska botaya yedisua de nyina no enti de ben na ebetumi aba wotrim se no nti wo pese wo ye a wo pese wo de website ye ni di kan mo ma ye nhwe adwuma ben na wo ye sisi a adwuma ben na wo ye sisi a me adwuma nkasa mesua ansa na me ko school me koye IT na me ye IT we ya me de be ye developing because you fit adwuma me to me to cars e go sisi a ma hihya ma sisi a adwuma no me tumi ama sa adwuma na me ye me the website abata ho na website na abo me adwuma akoso any say se me bie shop a me shop na me bie no e se nipa nyina hu se me bie shop endem plimplem wiase na ye wo mu no ye wa befu akwan hodo ye fa so bode wuru bebre na saa abefu akwan hodo ye fa so bode wuru yi no website e ka ho bi se me wo website a kire se adwuma no a me wo no se me hia fa se me shop a me bie no e wo Malam Junction me shop no na wo Malam Junction se me bie the website e wo abefu ananse tentan ne so a saa de e wo abefu ananse tentan ne so de wiase afa na nyina wo bia hu se me adwuma no enti apart from say physically ananse de ye de ani tua no so bi pese oba medwuma ma just oba Malam Junction no dia obeko website ne se wo Afghanistan so or USA se wo Japan se wo Australia se wo Brazil be bia wo bia no kwa be fa na sententan so obehu madwuma ameye e wo ho esanse obehu madwuma ameye wo ho nti metumi abo madwuma no dewo afi dewo na me bo afa madwuma no ye no nko a metumi atwere niama efa kwan a ye fa so a ye siesie ka anase ye boka ho ban a emaka ense kwan be fa so be ma wo ka e betumi auto part beche part anase ka part ne ye papa ne de ye papa saa adwenkyere ni na metumi atwere on website ne so a eno be bia wo wiase afa na be bia obi a betumi akokenkan na obi a wo be kenkan saa adwenkyere ni bia no kan a esanse wo di machi nti metumi aton niama ama saa nkrofo na kenkan no na wo moto a wo matua me ka ehu hia se nipa mbeba me shop abe service me ka na mu madwenkyere na me de ma no ewo me website ne so no saa adwenkyere me so menya bibia fi ne nchen ifiri se oba me website ne so no me so maton bibia eben no information bia na wo hia me so mada na didi a kire na ma me so menya sika ewo eno no ye frɛ no blogging ne se adwuma na sa de bia me ho nimde na sa de na me ho nimde no me twere ewo abefo anansentintan ne so na nipa dodo na akono mo kenkan a na sa nipa na kenkan no me ne enkrofo a mo pese mo bɔ mo adwuma mo ade tonde mo adwadie mo bɔ dwadie hu dewuro no ma bɔ sa dewuro no ewo me website ne so na sa enkrofo ya ebe yi no wo mo hwɛ na wo mo click anase wo mo pese wo mo benya information anase nkutahudi ana nkomo no a wo hu website no so benya nkyiremu a na me so menya aketua afi nipa a wo bɔ na de tonde no hu dewuro no enti se wesua carpenter na opa betumi the website aka wo carpenter na wo ye no na ne se wonam wo carpentry ni mu adwenkyere so twere website no na wo twere website na nkofo kenkan wa adwenkyere no afi bedum pempenso bi ade tonfo a ton nnua ho nnuama wo mo ton se na esi dan wo mo ton asase wo mo ni papa ho se sanse nkofo bebre na ba wo site ne so besua nnuama fa carpentry ho nti sasa na etie dia mo ma mesoso memmo dewuru nnuama meton yi ho na sa nkofo na won pese won bo dewuru e wo website ne so no won betua wo ka a odoni fan advertisement saa de we kwan a ebetumi ama wanya sika ede aka adwuma oye no wodi ano eto nkyɛn a afi obetumi so aye aton nea wo ye na sa wo carpenter ni a obetumi ede wo nkundua wo ye ni na wo de bi asisis wo no waton enti e wo se wodi kan hudi aba na nkofo pese wo moto ena afi wo se website ne so no ede ko wiase afa na nyina enti ade a wo ton no eso ebetumi aye ade a obi o wiase ma ba bia be pese wo betobi enti eno so wo ye wadwen se wo be ye ne so a ye bekum enti enso beti ase no ho afi saa nnuama we nyina yi no a ye de website ye de ye no ese se ye website na ye se betumi aye se adwuma yi a ye hu ye website no
kwanya ye befa so a ye betwere no a ye betumi ama aye sa adwuman esan santi sa anansententan women ye wo kwan ahodo a ye fa so a ye twere no na kwan titiri no ahodo mienu ene wo ho ene se ye wo anansententan women anase website bi akomo ho a eno no obrio no be frɛ ne se eye nkutahodi a ye kan do focus man ke be ka se eye dynamic anase eye interactive dynamic and interactive ne kire se website ni aye website ewo tibie bi a website ne ya na de se oye onipa ene sen website ni to me di nipa na waba website ne so a o kan bi website ne so no otumi ne nya enkutahodi ni bi ne sen ya fa se wo ko Facebook a wo do Facebook a the first na wo be hu Facebook ni se wo register with din wi a afi de bi apese o use account ni bia no say o sign in as wetumi account e basa website no oni wudi nkutaho oni wudi ni so obisa wudin na waba wudin na odi wudin na sie afi obema wo nko de awopese de awopese o Facebook account na sie pictures awopese wo de to eno a na obehye de ato de ama wa information ade begu se ni awopese nkofo si hwe information ni sifa said de Facebook no oni wo ebedi nkomo no ebeye different change say oni me so be dis ankomo no enti ye friend says our website no ye interactive and as or your website a otumi nipa enya enkutahudie nentia ehuhia sa obete sa ade na say website bia etumi ni nipa nya enkutahudie no ebetumi aye adwuma bebre adwuma ben na ebetumi aye ebetumi afasa website ne so ne di kan ne yabo ya de tonde hu de wuru se me pese obi twade ewo me website so a sa nipa na wo betwade wo website ne so no ese me hu nipa no ni din me hu ba bia wote me hu ni telephone number me hu kwan a opese ofaso a otua meka ena afi kwan a ono pese me faso a me de nuama na woto no ebre no enti sa nuama we no ese me website na ebeton nuama no okuta ya twere ana yesiesie no kwan so nkokora so se obetumi ebisa sa information nyina na sesa nkutahodi ensemi nyina efi nipa no a oba website ne so aba betade ne ho na oje sa nuama ni na wi a na me a me ton nuama de ama wade ama me na me mehu se osomesi a waye na dwen se woto ekunwa ba ko afi me carpentry shop ya ewo online me sa osomesi otis kasoa do kra na wote no ote kasoa domi abra ne se me domi abra street ha na me hu no bus stop ha na obegina na ode atwen se me de ade no ebebre no sa nuama ni ne se website no so bi ya na dwen se woto ade a otumi bisa no na oje sa information no na ode sa information mame ama me di nuama na ekoma na metum dia koma ode no to nchen ya se nipa ne na dwen se ode ne momo na ebetua ka ese website ni tumi hu se momo na nipa ne di tua ka no so momo no ode tua no o sika won account ne mu a obetumi di atua meka na website ni gisa aska ni wi a ode sa aska no koto me bank account mu anase ode ma me momo account mu sa nuama we na no website na ye nipa na ye esense ye website na ye ni nti no ye fresh our website a wo mote sa wo musuban te sa ne se wo mo ye website a ye fre won nkutahodi anase interactive website se ye pese ye bo example ni bi ni Facebook interactive website afi YouTube interactive website Amazon for website on the tomade interactive afi Paintbook me ankasa me website a me de bodewo no so interactive wo de no to nchen a wo Ghana ha jumia.com interactive sa website na interactive fi say wo mo ne wo a wo hwe anasa wo kan bi website this enya nkutahudie wo mo no nya nkutahudie wi ana afi wo mo agina nkutahudie ne so no mo de nya wo pe wo mo de ama afi de tosubium esa wo sha ne so ne say another class of website website a woman interactive and I say woman nya sankutahudi sa website na enya sankutahudi no obroni friend say static website na sa static website no say ya de ba ya local language mu a ya be friend say website a onni nipa enya nkutahudi website a onni nipa enya nkutahudi and say sa website we no esan say yen share da entry and she say bia fair man no
sɛ ombisa nsɛm mfi nipa no nkyɛn nti wɔno no information a yɛde bɛto no saa information na no wɔde kyerɛ obi a saa information na yɛde bɛma no no sɛ no a sɛ ɛyɛ ai ɛwɔ kwaku menu ne computer so a wokɔ adwa mansa computer so a ɛyɛ ai baako no a ne nti a ɛte saa ne sɛ de ame na me yɛ website me pɛ sɛ obi ehu no ɛno a na obi a betumi ehu a nsesakraye bia entumi me efi sɛ website no ɔne nipa no enya nkutahode bia na wahu nipa no a ɔkenkan biribi wɔ website ne so no dia wohia na watumi de ama no enne aha na yɛde enne adesua no so yɛde besi yɛadesua to so mienu no afi yɛbɛkɔ practical no yɛbɛhwɛ saa theory a yɛabɔ so akyɛ website na de ban na yɛde browser atoto ho na yɛahwɛ na yɛtumi ate ase ama watumi wayɛ bɔ mmɔden sɛ owurɛ mfi sɛ unsubscribe ya wobɛ subscribe efi sɛ yɛadesua wo wobɛsua bɛwie no ɛbɛsesa wo hyɛ brɛprɛko pɛ ɛbɛma efi saa da wobɛsua wie no wahyɛ aseɛ sɛ wonyɛ sika na obi bia wobɛdi saa adesua yɛ akyi kosi sɛ yɛbɛwie no for the first 3 months no obenya the very big breakthrough kɛseɛ pa a ɛbɛsakra na adwuma na blabo yina yankopɔn ɔhyira wo sɛ yɛbɛhyia bio amen